Well, yeah, Saba BM, be and come here, try and come on the show, Badwam on Adom TV, multi TV. So I make out say, the edit show now, so you the best social there. But you was to say, yeah, one commotion could be a EBD. Na onso wetimeti nkomopana ede bro na wafebi ede etu anamo said the obetiase ebia. Well, Dodona friend eye Freedom Jacob Caesar nidian kasa so de eye Nana Kwame Bediako na utwa ne tiawa osi ono ana yesa enim na ehinta no ene wa waisa enim no ede ato ama Ghana for ni wiase ehu Nana afishapa. Bibia boko. I mean, Adam, Bibia fine. I see. Na why when you know nso. Me share na me nso nti me yi nso ni se me nso. Esro de enya ade a ate se ye jeje ne ho kwan e mane ban ho. Esro ya ade a ekunipa e yare ye. Ye mo makokuduro no. Se dipeti me nya akokuduro a de omo kwa koduru e kwan a omo fa so akoduru e kwan a ese so mudu. I see, but a dear amount is a see in a buy. Would you any see ya if you do baby? I was a debby, the Ekikakono, when me when you ma at the air how by then the bazaar. So, a history, dear, Sana Yanka Sana before the Shassia, a Shassia, no Nanipa, Nipa, Tina 2 million. Russia, you near Penty near the normal Sissi Hona, the Meno and Nacrano, one what I'm for no munina the same. It's a say what mental, spiritual, and physical ability. So be who be, and I'll be who be. Now I'm sure I have a couple of Casawonia. Into Lucy's identity, no. And then a Maya mutitia, a cocoa baby, and co force sign, two shall cry, Nagana crano, Johanna cry, be person dress it as our brothel, if it is all my young so move for a bridge. And so, as I see a D, a shepherd, so you need your mind, so you D embrace, so ye no matter senia, Yananamoya. And Tianutina, Mamma share. I see. What way him, ye who now as me would be said, say, but I pa any day away for. What why when we know, but I pa any day away for. Well, but I just say, a minimum may be a say no, maybe a minimature of mine say, me. And then I'm share a dear with Yachi, Nassia may manimuno. A dear says me yano, and they say me percentage of mine say. Politics they will crom hano. A cost 40 years in it. No be answered to me sorry now, and Yaku could draw say. Men so, let me cool. Namiko no, etimi, a face a cool for on more honor, and there's no muntiminiano. Since you bet my yanny and you are ye bina ama and minor according. And yes, I say, ye tiku say ye nay, a cool more ho babeco. There be ye tiku no because any power more cromano. A been super and society, a bit pequine beer, no may be a share, and then maybe I should show cromano as a sign a crab a bum. Send a 7 more life, no, I am better than before. And Tianuti, and I am a year. No one sees you cry so no. Obe hamno so kwa ehun susu so oba ene ya chi oni pa bi wa ene obe diju ma bia bia se ma wonye eti eno nko a ma womboto embo hu kakra da bi ade ya ba bia me koi e bia na menya nti ase yie on se wodo convention ba na yasom o kasa mafo pan na yasom sa ade ma me ni we kura wonya nda wadi wie na apie prekopa ma no eti wo sen ade papa bia sa na tia ade papa bia ni wa obenya ne fo. So we crowd out person to watch papa boy the boarding. It is how you who juma and not a car papa be up so trem crowd. As I say, to susu and what you mean. Into the papa biano and back easy. Ube bread. Go for who say a dear beer a crown a mood na sunsu mama. I want to be say a month for you see how moody ya warm say in your bayano. So who be papa ba as I see about to go. So move be until before my casano. I did back woman, media be free say a higher no. Obi wo ha obeti masore gina obi ana etia obi. And so we need reason be a entity say na wo free him. One ma to me way. One ma kwan way. Nti be dey me hu no say e hu. Me hu ni say e bi omo ba me so no momu no na omo abohu. Nti brofoka say me obi bi say the best defense is to attack. Ti o mo attack no me de me hu se bia omo na omo defend omo na minima recruitia a omo hu kaka motobi
akaka boto bi na yi nanim still kra no e bia no mu defend your e bia bakosa be chese eja ba bia o ti your business o dwene wo mba wo asem u be wura ba bia ho true yi na o trimpo ne se eno bia kwacho inferior aduanan ni nti ugidie ni se u betimi asesa sa anyoma na akwacho no ama yina etimi ahwe kan ama etimi ase ba wati ba bia ba so do na ni wura no wati ho nhyehyɛ na se yi ho nhyehyɛ na metiase kakra se wo so timan mu a sinisi man ne kono ene na kire se omo mu di man so no adwumadi a omo di enye se ukọ eho na ukotra omo offices na wohwehwe omo nkratam ansa na wohu ne omo ye se wohwe na se ebia ye economy no echia nipa no nso enoma ehi omo no adoso abro ne omo wa omo betimi di atua ka na omo betimi di ato no ene kire se man no endisuo no esesa atiase na enu no esese yenso abibifo no anase ganafo no yenso etimi sori gina na so se da bi sei na yenso yepe no sei na yenso ebeboaye enti na new force no yaba no se enkura no bi ho na omunim omu future omunim ne omo ye ebi bukure ko school ko university omo maame mo bobosi atu omo school fees nso owie school na onim adwuma kro bekwa konya enti esese yenso no yetimi gina na so na yetimi ma sankura ye omo bai no omo so timi nya tumi bia adwen na yefa afa ye mindie so no omo so betimi aka ho bi na omo hu say yes sesei no yenso ye die ni ekwan ye fa so nso a yenso ye betimi ayeye ni na omo di emanu so no omo timi hu say yes omo so won krofo a esese omo ye bibi show ma nine because omo so di omo chi nti se me ba se me ba be unify sa differences na wo nyamai ahano atiase na entiase kakraba ehwe ne ye na se nipa se omo de ye peni obedi president na we ye na afedi omani nyina adwena ko president na yiba bedi no so na ye refi se omani na se esi ni nipa ewu na se aha ntia no na se ye ase kro no se ye ne ye ni tuo de ntia na me busa se wate ase ne se wo hwe o convention ga be na ahoboa waye sika fam adaje fam nimdi fam awoho a wato sa from na prekope wam ba sa no na eti say because so wonti tinam de woti baby a woko wura na se because anya hwe kwa onoma mi na betim de adi adanse de di kan o kasamafo a oni mmara mi nya twitwitwitwiri de toso biem ahoho a to nsa from se woni medi Ghana ho nkomo ne Africa ho nkomo ne hwe kwan be fa so bibi mamu e betimi akonkan o hare so wo de esiye woti ase de na ogidi se mane basa a bit my basa normal bebre and then this is a show mun se ade ane ye no na beboa man na na beboa dom na na beboa Africa man na yes beboa ye because so wunya kasamafo a omu ene ewo Africa kromu bia na so mu kaso mu ba kromu kura na eno peno kura no enmonyam hye nti yede ne yefi se nkura no so omu nso aye ready se omu so betie kasa bisa na se man no authorities no sha se we dey empne me dey me free se Africa na Ghana man mu no esese etimi sha se hu se nya abrofo eno mo ye beyi ya na ye hu beyi because ade papa bia ye ba bia no ye bogu nso a ye ni ade papa bia nso e de be mankrofo na ya bo ade pa na ye ba omo ho no nti normal say no nyina ka ho na ma ya sori gina wo se esese yesesa no ma bim esese yetimi esesa the narrative na ye di ye hwehwen so se we ni ye aban sem no eno na me free se nkai bia dada bi ena esese nka akora bi nso sori akora ono so ewo akokuduro na life no se wusu a wakoma different chance wanyini wati ase wunyini nso a wadwene nso no eda ho chen obi a wusa nti nyankopon fa ne nyina mayen na emom no baabi wo ho a ye wo time a ebetimi edi asesa ewiase ana ye man saa time no esese ye na saa time na mehu se me time no ni me time aso nya de a me kwakodi 70 na masa be frem se o Ghana na ye bana na kwa me onyansa panti emedi man so memba saa time no baabi a meduru no nyankopon edi menum nyama ma mewie ma be di life awie what you say aha me my glory days na saa time no so na se say no Africa na se Ghana man ya adwene se aha saa time na na ye behwehwe nkrofo a ombedi yeso ntu wo hawo ye ko ye 16 ye 17 na
yɛba back sɛ akandifoɔ ɛwɔ ɔman no so no wogye sɛ nkɛbɛ ya yɛnhwɛ bra yɛho sisi yɛho so a yɛadwene mu down wo wadwene no no am adwene no sɛ obi a wadi 60 70 no wabɛtena wiase ahu wiase inside out saa wo nipa korɔ no sɛ woyɛ otufoɔ ma wo ɔno na ɛsɛ sɛ otuufo ɔno na ɛsɛ sɛ otuufo ɛnyɛ ɔno na ɛsɛ sɛ ɔka sɛ ɔkɔgyina awiam na masi wo ndan ama wo na mayɛ wo roads ama wo saa nipa saa no wohwɛ koraa no a memenya nduru hɔ ba meduru hɔ anhwɛ obi bɛba na waka sɛ oh nana ɛnɛ deɛ UM4 pɛ sɛ ɔno ɔmo kasa o ne yɛahyehyɛ me ntareɛ sɛ ɛnɛ deɛ sɛ ɔhyɛ black suit ɛne black tie na white shirt ne yɛatwerɛtwerɛ no ma mɛkɔ akɔkeka ne yɛde makɔgyina podium na makasa mekasa wie a ne yɛde matena aka mu ne yɛde makɔsi office wate aseɛ wohwɛ nkora a kyɛ sɛ bibi wɔ ɔmo ani sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ ɛyɛ time no na ɛsɛ sɛ yɛ respect because nyankopɔn deɛ wama yɛ nyinaa life ɛyɛ gift but adeɛ a ɔde ama yɛ a ɛsɛ sɛ yɛ use no yɛ mmerɛ no mmerɛ na ɛwɔ mu no because mmerɛ no bɛba na ɛwuo nso bɛba na saa mmerɛ mu no baabi wɔ hɔ a wobɛti sɛ woyɛ young boy agorɔ wɔ ani so baabi wɔ hɔ nso a woyɛ young man adwuma wɔ w'ani so baabi wɔ hɔ nso a woyɛ panyimu old man adwene abɛtɔw so nti ɛsɛ sɛ yɛhwɛ yɛ mmerɛ no mu wokɔ akyi na wohwɛ te sɛ Ghana yɛnya yɛ independence Kwame Nkrumah ne ɔndii 70 ne ɔndii 60 ne ɔndii 50 wate aseɛ sɛ nka ɔwɔ saa age na ebia kasaa akokɔduro no ɛni hɔ wate aseɛ nti wohwɛ koraa no na wosan bɛba ma in the 70s ne ade no yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛkɔ yɛkyi 56 60 70 ɛhɔ no yɛntimi mbaa yɛnim biem nti me deɛ apart from say bia politics asɛm a yɛteɛ a yɛkan me deɛ mefi sɛ life no saa na ɛteɛ wate aseɛ mɛba the new force moni so adeɛ hunu but very interested baby a wode me nam no ebinom fear so ne sɛ ana esuro ne sɛ ɛne mabunu no wanyɛ careful eba business eba leadership eba amanyosem na ugyae mabunu no saa sɛ yɛde ma tuatua saa ne manoma wia no a esan sɛ dodoɔ na ni suamu no wanhwɛ yi a na afei ɔman no anaasɛ baabi a ɔde na kɔhyɛ no na ɛyɛ hwagya nti ampa sɛ sɛ de mabunu ba wholesale mabunu to take over saa no unyini sɛ ehu kakra oh menka sɛ maburu pɛ ɛna ɛsɛ sɛ yɛde bu man no but maburu nso betimi edi man no so wate na mekyerɛ no ase na mpanyinfoɔ nso betimi aboa na sɛ ne akɔyɛ ne sɛ mpanyinfoɔ no ɛna ɛbɛka ne ɔmo bɛka no ɛna ɛyɛ final maburu ntimi nka bi ɛno nso ɛnyɛ fɛ ani nyɛ nteteɛ ɛnyɛ ni sɛ yɛ nteteɛ ni sɛ yɛ nteteɛ because sɛ wo papa tetew na ɔhwɛ wɔ school saa na ɔkɔdi 30 na still a wo pɛ sɛ ɔtra na wo papa tetew ɛnyɛ ɛsɛ sɛ wo nso wotumi yɛ biribi a afei na wo nso bɛkɔ akɔhwɛ wo papa because ɛbɛduru saa time no a wahwɛ wɔ ma waduru 30 no na ɔno nso aduru ne nkɔkoraba mu nti wo nso ɛsɛ sɛ wotumi fa firi hɔ na wotumi boa no na wohwɛ no na nea wobɛwo no nso no watete no sɛ nea papa tetew na ɛnso wohwɛ yɛ man mu anyɛ saa na ebu no nti ɛsɛ sɛ ɛsesa ne kakra ɛno deɛ nea woka no mete wase sɛ wontumi mfa nkra no nso bebree nso bi ɔnu hɔ a ɔmu ni experience wohwɛ Ghana obi wɔ hɔ a ɛsɛ wɔdi mfie ebia aduonum num ansa na wɔnyɛ adwuma obi wɔ hɔ a aduanan kora na ɔda so tene papa no ne maame fie wate aseɛ nti ɛnoma bi wɔ hɔ deɛ ɛsɛ sɛ yɛsesa no sesi a na ɔmo ba no ɔmo nso atumi afa saa tenene so ɛkwan no a yɛyɛ bɛtumi asesa no sisi bɛtumi aboɔ ɔmo ba no na anya bia no kampanyinfoɔ no nso anka yɛka sɛ nkɔm bɛtumi ayɛ no yie no adɛn na ɛnyɛ yie sɛ ɛmaburu no ntumi nya ɛmaburu no ntumi nya na sɛ mpanyinfoɔ no nso bɛtumi ayɛ ɛne ɛsɛ sɛ ni sɛ nka yɛwɔ problem bia sɛ adɛn nti na yɛnyɛ deɛ ɛsisi yɛyɛ exactly how bi wɔ hɔ na sɛ ɛhaw no deɛ me ne mmienu nyinaa yɛteɛ yɛ nyinaa yɛnim ɛhaw no yɛ leadership anaasɛ ɛhaw no yɛ anisuade hunu na yɛayera akwan no mefi sɛ ɛbɛyɛ ne mmienu nyinaa sɛ leadership no ɛntumi ammoa sɛ ne si ɛsɛ sɛ boa ate aseɛ bi mu wɔ hɔ a ɔsɛ bi a meba a mɛyɛ sei promises no ɛnyɛ promise nyinaa ɛne ɛtumi yɛka a yɛtumi di so ate na mekyerɛ no ase na mmom no hope deɛ wotumi de hyɛ nipa mu a ɛtumi pagya no ɛfiri ehu mu esum mu ɛde ne ba kanea mu na n'ani atumi ada hɔ sɛ ɔkyena bi no wɔyɛ atumi ayɛ a ɛne ɛmu nso metumi ayɛ I see afei no wabɛka ho menka sɛ yɛne Nana Kwame Bediako Freedom Jacob Caesar ana ɛtwetwe nkɔmmɔ the new force panyimpa ana ne twetwe nkɔmmɔ yi
what kind of new force here person who money so ade huni NDC no to afra and what to MPP the afra diffusion of the two and all the wo ni so ade hunu and now the content cro what hwe benkuma hwe ni fa hu say there be how no hanenam because me wo baba me kenka ho asem kakra me wo so kasa dodo na mabunu so iti new force no mo major focus e mabuna na ai na enkura no ana ewiase no de benti na ebre me say me nyini ya me say me be pa me ho enya me sika enya me no man me nya wie no me hu say me mma ene me family ene nkrofo a omu hia moa na me de ma omu nya nkwa na obefa na wo hwe nso nkrofo omu hia moa pa na ya na ye nkura a omu bai wodwuna omu ho a sabi enfa na omu ko wan hwe ya da bi me makase manya sika ne na wo kina bi me baba bi na obi foforo free China abaye ni slave nti wodwene sa no ma ne ho a na how asese utimi ha se baby ye koi intimi moa yen 100 years from now intimity ha me no ka say madwene ho a me dwene akọ 100 years after se mini ha da bia obi anka se dan bia masi eno obi anka se ka bia na metwi ade na obeye ade be na mbeye so be na onya exactly na enkura bi nso atimi ahu se na se kwa menkroma na beye se ma ye dia ene se etimi etoa ade a no wo ye ne so because here sanso na me so 100 years from now bi no me pese akura bi ka se na freedom na be gina ho embe my economic independence ama ye nyina ye hu se ye wo gold ase necessary ye no ye wo oil ase necessary ye no ntinya ade ase sande ma obi foforo bi so wo me fanko nti ase me ya ti wo se awonu hihye nde wo ba a truly independent country na we look out for say yem fi hon kototo amanonefo so sa na yen ko stress rade biribiada na ye be hye mabunu nu eye enkura ya bomo anka se ti me wo sampa wo ye Ghana ni a babunu a wo so betimi ade ho anu anu menu na srade no de be na de ba si hu omo okwa ho de bia o de bia omo sre omo ntimi ntoka ne bi omo ntimi nya dan ne bi ntremu nti ade srade enhu hia se nka bibia ni kura na nka ye se ye man a yenso ye betimi di ade amanipa ana se ye be bo ewiasefo na o ma hu se yenso ye nya ye ho na ade srade enye ena se ye kase ye tena ye na sonso na bibia ye hwe broni ama na besi bibia maye ana se ye hwe nyame ama na tu sika efre wiam ama ye dia na chese encourage ne ye dwene no nti ade srade enya de a me hye sa no ma mini we ye kase ye de ho de bra de sre nyame so mfa de mfiri wiamre ana ye de no ye ho tu broni so se on besi bibi maye de bi ya na sese ye si ye man ana wo sa gidi so se sese ye mom ye timi boni pa bi ni mom sira ye etese ye bo am ye wo sa ho de no oh ye betimi o man no Ghana no ye betimi wo hwehwe ye history mu kura na enche bia ye ma Chinese for ye bo Chinese for da ama mo abepa ye ho hwehwe ye history mu a obehu se ye independent ye ne emise Singapore na se Malaysia one of them in ye nya no the same time o ma bepa ye ho na ye no mo telecom inyina ye wo no the same time and ye telecom Ghana Telecom ye Vodafone omo so de abeye bibi kese nti ade ne de inyina ye share race na se pe but e bia pa ye ho na life no so race no nsi marathon Matias ye ukwa na ode ama obi na obi so atoa so nti se ye china se ye twa ye ntimi ntwa ne ya ye nim na ye kɔ no ese se ye hwɛ omo di achi ba na omo so betima correct no na kyese ade a ama ye trene no achia no na ye timia straight no Nana Kwame Bediako the new force penyin na mame musa we me de hyase o kasamafo no aban eso ni mu no ne oni hobie mu aha odwumadi a wodi ana there be en ha madwumadi kra me di kra no me catch nkofobia me ne omo ye interview say oba na obekasa maye no enye se bia ye kose ye kwa kofa broni afri abrochire na obekasa amaye ne de aye politics you come be ba ho say na obi a ogi ye di say na osa kofa broni ma me nka du munchira ni munsam chiro na me bisa nkrofo a me ne omo ye adwuma ne nkrofobia ye nya omo fri abonten say oh me pese wo ye say de betwa ba video so no akase ebi mi bo omo trimko omo ko emante omo nka bia ebi mo so di say omo de omo suro aha nti oba no na oka say ehia no ba bi na obesra e office no ba no na ese ye use no for voice overs ne normal na ye ka reporting and once osu obeye obetima ye nti ye twitwa na video na ye hwe say oh oba yi okasa ye ti otimi kasa ye
na enne no me pesa me de to Ghana fo anim se menye obi a na kwa kofa broni afiri abonten se ombedi yeso me nse obi sa ena menye obi nso sa obi bia ba beduru no se broni me di broni ba ha oba ba ye adwuma ma yen se mo anhu se oba do me na mafa no oye adwuma ma me a se enne me ka kire be bia wadu no se broni be ba ka ho na oye adwuma ma wo bibini oye adwuma ma yen na nko ba yeren nka yede ni ba be she office na wadada yen na wakọ she ewuram na otu ye gold da bi uba o template na wo di si unkwan wa brochire no enoma na machine na wo di tu gold no en na me ka kire o se mami bi na fa nkrofo na ombe kire me nkrofo adwuma no omonso meye no yensua na yentimi ya enkasa ntimi control ye ho na opebia ya ton bi ama na wo sa hodin na wo hwe me ni ye kakra bi ama ya se ya kasa obi bisa me se ede na metima ye ni ama ya eda na masisi no ufiri se be sorry na mesi ye da bi me kofa architect ebi ye abrofo me kofa engineer na akakraka na masisi me engineer contractors ni bi wo ha omo firi Portugal ena omo abae ena ye fa Ghana for ka omo ho ene ye di omo nyina abubo omo ene ye di sika na kakra no ye de hyehye ene ye si ye eno no kire se bibi kakra wo ha me so metima ya ena menim kwan ya fa so eye no na anya bia no empanyimfo bi wo ha omo di ye man so ebi mu kura dan omo dem kromo si bi da omo sori omo so omo si man jususu se we odi asefu frasa ba ususu se obi kase obeba we o kandifo a na kandini there are some basic requirements bi o etese onim na se untimi enjampe for ukase okoskua untimi enjampe se straight make secondary school we have some basic knowledge ABCD ne 1 2 3 etese oti ase enti sa de untimi mpeja o se de okwa akoto secondary school untimi nya hwe enti kakra na ase ye sha ase from grassroots mu ye din no etese ye mindful no omunim na untimi mfa obi se works and housing na ono na nkasa no onim housing no onim hawa obesi aye community o de ka sem ke ko ni wan konya headline say works and housing minister oh me ka say me de yes me de yes am kwa kire o say say oh enti esese ono so owo ebia nimdie kakra bi what you say any experience enti eno no so obema obehu say na other people so hwehwe ho a omo so omo wo adwene e wo saa field no ho na watwe omo aban omo Kwame Nkrumah mehwe ne ya na bibia oye no enye ono nko a enkrofo ofa big six enyansafo na lawyers fo gu omo nchen na adwuma ye fo gu omo nchen na omo so oboni eden so gu ni nchen nti ma no mani ko ye but ya adwene keke e no fa say me ko akopa independent. But you trust the Ghanaian? Well, trust should not be the issue here. And ejidie eni se eno na ye yasem wa ha because ubenya bia ubeji obadi ebi nso untimi nje omundi entinya de esese mikase mehwehwem ayiyim na emom no mehu se oman no eno ma bi atu omaja ehia ne doso enti so obi time kura na ayankrofo free se na ko ya de ne ka ne ho asema on responde enye se bia me ntimi responde oni pakro no ka me ho asema ono ankasa no me pekwan bi aboa no because me hu se hia bi ni no ma bi a ana edini yaw ahokyere ni hia yes edini pa yaw nti se me wo kakra bi na se mitimi show ana se nipa timi wo se me wo kakra bi a na se nipa time a meti o mase so what ya se senka e bi anka ya brochi ana be people from so are different unya bibi kakra bi ana otimi no mo apejaw no mo si o ye billionaire ba ko ni o ye friend Bill Gates ye billionaire ba ko so ni o kwa na edo kosro sa ahanu so ye different what ya se but wo hwema omo middle income nation unti obia woni bibi kakra di nipa dodo na obia woni fie ne car ni obia te omo ka homeless kra na nipa 200 kra homeless e bia omo ka 500,000 Ghana homeless our deficit 1.7 million what you say uhwemu so 1.7 million no e bia nkrofo wo mba into the times 3 a ye ne nam 4-5 million what you say nyina yin dan omo nin dan omo ni baby ombetena omo ni baby ombeko enti so omo hu se obi o ma nim na se wonya bibi kakra eya betima ma ho ya kakra aba nti meti ase pa se nkrofoni bi edi yawo nti nya de nso a me so mafa ede atia wo mo ena nya de a me ba be kase me ba be hwehwem ne ma trust we na me trust we ni ametima ya ebetime atwe enan
million and 2 and 3 akọ n'animu no ɛno na mfi sɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ na ɛno ne de nsesan bɛba ma me nas mo nsemfo abɛyɛ nan bi de abre ma ho kwan no na pɛsɛ mbusa de dika wonchi firi me free me asantini na me yɛ broni me ma me yɛ broni me papa yɛ asantini bono efa me free brekum ana asante hefa ma Mponsuta. Oh, what a combination. But me mama ya won nkran nti na ya frɛ me mama kwale. Oh, I see. Nti che say Ghana ne de me wo ba bebre. Aha. Apart from akankasa, what ibuno kasa? Oh, ben bemba no. Yeah, ba the new force. I see. The new force. The dynamics is good. What make a bemba na se what you say? I see. Now what in timu nyoma when you go krata so friend social contract on Ghana for benya say ye ma kwanya say the be obi betimi kwabna santi betimi agebre. Okay, the new force. Almost say about Greek, almost say about Pomudin, almost say about Adisua, almost say about housing. What in teams are cratan? Patron, a gusua, a tintim bebre, a minor betimi, a share. Now, my social policies in this animal, money, and no more bebre in swa, ye free say, as I say, yano, Nina Gina, a jumasu, Nina Gina, a year so, a year so, because it's all share money, a juma and anyhow. Nipa nyabi ate ase ba na mom no nkrofo nso ewukrom ha o nso wo businesses a ebi o mu free abonte aba o matimi afa ye nkrofo bi a o mamma o madwuma o mamma o low income bi a o mu peja o madwuma no but wo hwe emana nkasa no between 70 to 80% adwuma ni ho and within that 70 to 80% no so ebi a 40 to 50% dey go school no mu go school no o mu nim se adwuma ye ntina o mu go school. But media me feel say ese na kakra na emom hu say enye adwuma ye pe na ese ye pe na emom no ese say omutimi ehye omho no mo so be ye business people what you say nti wo ko school kra say adwene wo trim say me wo ebia me free voter region na bia me free no me tu ngo ho nti me kwa kwa me be improve ngo no akoye me ko say me obi ba fa me adwuma aye nti wo bia o free kra no tim duani hwe ho ese say wo hwe ho baby a free no ese so hwe ye nko suku se bande bia de nko yo bi adwuma wan so dwini bibi se baby am free be nwo a eti enwo no se me develop ko the next level sa na me de ya me beduru baby am aduru nti se me nyame ehira me na matimi abeduru baby am aduru an nyame so matimi aye na me nyini no ese se sa template na se matimi de mankora no na me hye o mo nkran se sa kwan we no ukoso na ofa so a obetimi asesa no ma obetimi ahwe o maame obetimi ahwe o nuanu obetimi ahwe o man. The new force. Wait, my boy, the new force. The new force. Yeah, no. The new force. The new and the force. The new and the force. Yes, it's the new Ghana, it's a new nation, and it's a new force. No, what that financial might, no. And yeah, baby, I don't know. A more du power. How? A more du power. A sick sempe. Any idea, and I say, Nyansa, so come where any one kakra. Tis a dinner boom crana. Obetumi metimedru nimdie nyansa sika daje ni nyina na senka bia medru senka sika asempe enanka ebia nyankopon se e wode mame na manya bia senka mekwa kwhye mba bi na medi ni kakra kofo bebre wo ha o mu sika chem na o mu hye o mba bi na o mu di ni kakra o mu na o mu yire ni o mu mba enso me madwere no endwene sa biem me dwene sa ensisu biem madwere no kire me se sika no faton chen and mine wo ha ubetimi akora na de bi uni ho a ya kai wo na de bi uni ho a umbre na obedi wa asase no so no nipa etimi glorify wo ti baby reputation na ye de ba mu no ehia is longer it lasts longer than your life I live nti se mini ha wo chena bi kura na se Ghana command bi so na omu bo mu din se ye free Ghana e bi no ma Freedom Jacob Caesar Crow now free. Oh, nyamo so bia no. Eni e ko ba bi e boss. Oh, asamoja. Oh, abedi pele. Ah, say omo de ne ball. Ebi nso de ne boxing. Ebi nso de me nso me de leadership. And no na maso. You will be remembered for the kind of leadership Adom Ghana for. Absolutely. Nya Ghana pe. Beyond the shores of Ghana. Yes. Because me gina ho ma be before. Na ho na colorway ni e de wo me. Me ye de me ntimi nsisa no. Michael Jackson kura o Paul obeye broni kura still ano yeso e bibini
nti me yede yede a mentimi sisa no nti se me gina ho ama anamo bia ne nation bia na ese say before society what you say ena Ghana nso se wo free Nigeria se wo free Ghana se wo free Ashanti we Ashanti ni o ana se wo ye Igboni from Nigeria se wo de nyina ekokro foforo so na obi se wo se nkofo wo mu free ambaka se wo ye before no mu free Africa wo mu hu difference no nti eyeye nkofo na sisi yegina ho ma wo na yenso da bi no ebibifo nso yetime anya san numonyam no wo wiase se ebibifo asore na o ma ye bibiye o ma sesa o mo man what you say o ma sesa o mo nipa force the new vision yempese ni so ade huni ebewu nti wo hihye mu no o dwene ahun se ana wa dwene ahun se enemme nana kwame bedi ako freedom Jacob Caesar ni wa ekyerese obi antimi ntu amenyuma no so ana wadwene ho sa o da bi se ne ame ye nyina no ekyerese obi beto aso na wo ye normal bi ye papa ubo se nkura bebre ahyase esua ene wo hwa technology ene obi a use social media ne ade na wo fi se wam na aye nkura no omu no mu use nti omu nyina akọ nti wo panyi no wanko ho bia unim ne ekoso wo wiase what you say nti si ye hye bibia ase a enye si ye ama ye ho pe ye ahye omu di achi a omu ba ne nkran bebi wo ha omu beba ba ye a million times more than me ye but omu be hwe se na freedom Jacob Caesar cry ye nti me pese me ye more than freedom Jacob Caesar se me so ma hwe kwa Nkrumah ma hwe Patrice Lumumba ma hwe mpanyimfo bi a what you say omu so be sesa ye etena bia mu omu ka ho na manya inspiration a me de ye ne ameye omu ka ho na me pese me continue vision no omu be sha ase no because ma hwe hu se udidi akira nkofo bebre pese omu be continue sa vision no but it say you continue it say it me your heritage value back your gold your diamonds your oil has it been managed well has it been managed well say ni na me ka kira no say we nyina nso no ntimi mfa anya hwe ntimi nso no ye omu sha ase no me pese me continue but enyese me ba betena aka se obi anyeniye mu hwe so ye ntimi ne omoko da bi mistake na ebi maye no eno ani lessons a ene ade esese me sua free nti I'm learning from the greatest people's mistakes and I'm doing the best I can do. Okay. Ma menda Jacob Freedom Caesar se na menda nana bediako ono a menka ni paso kubia the new force the new vision nana amesa no asibiem da wase afisha panso da wase ye de ni hwe se nyamba wadum no mo sa ahoɔden na kokodu ni nyansam wa trust de amai da wase ye be sa kase